say asantifo hye obi man so a yenka ye humbom ye ka ye humbom a yenyi ye hene ni yenyi ye hema ye hene no o mesi wono nanan e wo saa o man so na wo se tutu ba ye no o so be hyem kena nti say amama nyina enye Europe nko US for bibia o so eye bi eno na man say adu samre me ka say ma search me manfo so search me ba me na me hema na akua o jasen so ene ba ye be bo madwumade na koso enam say ye na wo say tutu nsa hyase enti ono asoma ne brimpon e ma ne bai Holland e be so na wo sekofo o san asoma ne ma ne bai wone ne chia me wa mo ba Finland mem so ma yeso search na nanom yadamase abusuafo yenye hu se samanka no enya unity dia na enya bibia se kurowura asanteman asahene kumase hene opemso na ase tutu kotoko hene bentrebo ane ho bo atuduro wono na unity a woba na yenye hu se samanka na eba dia na chese wono na eba na eba so kwabra ne muwa na utumi se dai na nkasa nyanya ane niama wodo ne haban hodo enegom enegu yawa mu a eso kwabrane na bodu ahodo edi nanim a na nanom de prapra kwa mu wo mayi wo mati o mo ba de na o ma mo hwe na nanom adwapade so nsafoafo no mo so atoa so a wo mo so banti santre ne nyatene se di a na ye nyina ya ne tuasa sante mawra wo ye adrudwoma anesa amene na asante ma na yie no eda etoso nnan no ya de ahyehyɛ so abusuafo edom apua bankasa agwa wudro nyina bi wa hanom asante manbra wo oba asante manbra waduru dwom asante manbra oba a enche wo beduru dwom etini nyina ya niema etwagu ewo Kumasi menhia UTV ana manigusu amosha no abusuafo na dia amamra ni amane ededi etuo ne so de nya ayo ewo msa nananom ko eye menhia ebom ekotututuo nanso enyansi ye etuo ne gusu a edi ehim edi ade ncheche wa hasai agoprama ne so ede sese wo ma otumfo tenase a wo mo aka ne ho wo mo na atene ewo dwanim a mo ba no yanya hu sante ni se dia na chesa sante mera wadu ha ne sa oba betena se na ebedwom na no peya bepem samre otumfo abena se hene enso aduru ha se wone ne dom wo munyina aduru ha se wo maduru ha mo ba beboa no ma ba besom asante hene na dia ba ko ya disua ewo mo pa ne se enne aviabra ne ye boyi wo hwe enkokora ne mrebu a wode ato ho acha ne pepa egusu na abusa ma asem o ka ne se yesum yewura na che se esom ne de eka asanteman eho esom na nananom de twa asanteman fruma enti na ye ekoso eyesom nananom eguso esom yewura a mo bua se na afia ko bi se wa pema onya ne ba bi ko ye no na ye no ebe ye krabehwe na krabare ne dia ye kire se ne ewiase ama nyina hu asante amamre ne nabakosem a etwagu ewo ha sei adom no eguso a eba bambo dwumekuo ne giromo na so a omo bo ban na ayikase etise die nsafuo na etwaguo ensafo na etwaguo nti ubehu na chese gallons wo na manfo etwa bi ya kan na na ose kwadwo na afi adwam no wane ne dom seche omo so eba na ose kwadwo ne dom eba omato santen na omo so eba no ani montre what say ani montre pe na chesa mo ka kire mo medical ni so mo ka mo ho na chesa na ya ba no na eba dia to me say amamne ne twagu akasa ye be hu say amamfo a wo mo ahye chedi nanim wo be hu say mo ebon enu so di nanim afei wo be hu say ye hye a mo de bo na ho ban na etwa wiem ehye eno na etwam onya ho se eno afia yi ni tu pe na chese asante manra
Wamu wadru ha ne sa oba betena se. Abusuafo Kumasi mention ne da so wo no. Na say tutu Asante hene bai de. Na nem say yanka enya ya baafo kuja wasu otumfo nso mankwa hene. Wane ne dom na be prapra kwa mu. Asana na say tu aba. Enna no ma ho ade bi soronko a enam ekwa mu enam kwa mu. Empempi na ya na jata wa ba de no mu ne de ba. Nanso na de ade bia ayese wosebɔwe de ada kwabrane kwa ho ade fita chichiri ne komu a edi animu Asante man ne ma no bi na nananom ayi apie no atanefo enso enso atene aso amo atene a omo so de prapra kwa mu eye ma ene mema ena wo mo aya atanefo na omo so atene e de eba na ba de na nim se ankobia hene wono so de akira one ne drum enso eba na baafo koja wo asu watutu ne ntoma guso nanso amotam wase ne ntoma ne nso niama bi bubom ayase nwa no ana bubom otumfo twam kwabrafo trom akwasi ono nso adru ha sei yewura asesa ne ho ne wura afade no abusuafo a kire se de ne abre papa kopene ko ona nana etena paka mu ena edom atwi momomo edi nana achi Asante mawra no no wadru ha munim ko apa munim ko ampa munim adwane ampa Asante mawra pem so abusuafo wanya adrudwomo na sese de wagina wa odi asa wagina paka mu benchi ye ne di ahim wo so ekosoro eba ampa Asante mawra wa kire se kro ya ne dia krora no na ase tutu banhwe bwa ne ho bwa tudro na no odi asa ne ma me afri mu dia so na ni abre papa wabone kobri mu sese de adom no atene na bone kobri mu adi abotire aboniti ena de nkrawo ato ne komu a e kire se enampa asateman eni abre wo hwa na napa kan ne nso kra ene ma zinse mu nyina de adanse sampa na ewazie mu a na bre wati aprekupe wo ja ne kwan asateman rua opemso ena adrudwom no opemso adrudwom enche amamne kwa so na besi form na watena dwom na agro no aso openso wanya dru dwom de na chese agro no ye hye ase a ne sa afi na nananom betwe mansa abodie ne nyina atumi akoso abema na adwumadie na gusu akoso nyamensam gusu akoso otekwakoso aman ahimfi ha sade nyina ehu no otekwakoso otumfo se tutu Asante mawra ene adwade watena paka mu a amamane kwan so woyi ne batakaya ato a watwa wie asabe wabone kobne mu a wakotena ase na afe wanom na bre watia na afia kobi se wa ampem nisikasa obato aso nanso Asante mawra nya bedru ya na yenya akra fa ne ensi form yanso ye hu so mampani abedi akire Dr. Mahmood Baumia wono nso ne abamu mpanifo edi nachi a oni abamu mpanifo edi nachi a mo nso aba bedru edwane mu enti o mo tena se enche ye be hwe animu se Ghana mampani na adoda nkwa akufo ado eno nso ene ne dom enso be ba bedru edwom ha se na chese na Asante ma yie no sikasa no ne eda etoso 9 no pa mamna ne de nananom aya awie sikasa na nkasa ena nananom no anwumrei free awie ya akoya kopem na anwumre de ensa abode ena nananom ochia ekoso Kumasi menhia amampani abede akire Dr. Mahmood Baumia waba bedru edwane mu a ono nso agi na dwa wo tena se abeboa Asante mawra na yijo no atumi akoso ye na Asante mo nya ba bi kodo waboa no amagie no atumi akoso Dr. Alhaji Mahmood Baumia ohintempra ko
Bema Watia Bnu Watia Wako Ahobrasie Eura, the Vice President of Republic of Ghana, said ya Oka Nekwa Swanesa Nyamesian Kanokra Oyobia Ninim Dia was so no abenye na Ahobrasie so Ashane so and inti Oba Ayana Adonokra Eden Etanachi said the Hibosono Nado Donadwin Sebia Ayama Mesabre Bonsu Brothers Adesiana Nananuma Kudu Adesiana Anna Omonso Yamamu and Edwade ha Yama Adesian na Hinamania Hinanamina Aquaba and Edwade Bra Nafia could be Sir Wampem or take a boss or Tumfo said to Santino Mamin Papa Nebama with Madame for Abon Fe Nana Brimpo Yeno Equaso Asante Mem Menshia or take a boss or him fee Yaguso UTV Equaso A Chahumfoni at the Casaho Dona Emamu Muamman and Miami P Ne Edwade Mote the airco Namuhu the airco Sabre Enchebia or take a course or Otnasia Nasa Otnasia Bra Vice President Tabe said Etienne Enchebia President of Republic of Ghana Nana Adodankwa Akufo-Addo Enchebia Obaba Beju Water Kokoswa Ahimfie Emenshia no Mina Babua Ama Nabewatia Nefia Kubisa Wampem Nabrempo ye Ayakoso and Edwadeno Akoso Sabre de Atu Sikasa and Ayahanim Naviase Ubakwa Yasano Monswa de Frantuma Fan the Apese Nachan Kwan Yasan ho Ubakwa Yasenwa Monswa Frantuma Fan the Apese Nachan Kwan Yasan one Hakwanka Sabre Otumfo Bafwan Antane Bafwan Antane Wanon so Wajuha and Tibopi ho Nanga the Ako Bafwan Antane and the Domina non so Modia Nibre Eba betra ye wechi na ene ye no atumi akosoro aha baafo no no baafo Nantahene wone ne dom amaduru ha se ya omo so beboa ma ye no atumi akoso ebusuafo na ye duguso kanfo ma mo se eye Ghana amampani abedi akire wonya atena se oba ye nyo no nko na wa ha se ye hu se Yewura Mustafa Hamid enkrato so afo wono so aginadwa sanso na Yewura Yewura Dr. Adokofo ono nso ewa ha sei asante mantam so afo Yewura Samo Osemensa ewa ha na Yewura Poku Adusai enso ewa ha bie omunyina de wodo aba babodom Yewura Samo Aboaten asabi enra ye hu ni wa ha ene wono nso wasaba Yewura Hakman Owusu Agiman enso aginadwa ewa ha sei omunyina ba beta Santeman asante hinachi ama ene na asante ma okwa ekura no na yijo ne de toso nan etumi akoso agofo ma ne so gutu edi agro papa ketenu edi ahinim ketenu ekoso no na fontom from so edi so fontom from no etwagu asano emana from hododo na mosa no madwam omuhiri no madwam ne nyina ya asante amamre ene na bakosema ene nananom eka kire ye nkyirima na yenya biasua na ya husa ampa titi obi kire asante ewo bi kire ampa asante ewo amamre ampa amamre na no muguso eda na dia omoyi kire biase ama nyina no Yewura wosesibe kroyi opani ohweso wono nso aginadwa sanso na rashe bedwani chief an yefre no Kolinso usu amankwa wono nso akwa akoginadwa wono nso akwa akotena sibie abamu panifo dodo na wa ha sei mehu kanadi kankam ono nso ewa ha se bi omo nyina ba beboa ma na asante hena yie no etumi akoso sam na di asante mawura one ne dom edi na chie empanifo ebo ni chidom de ne baaye na asante ehene nana etenase nana etenase na wonya etenase dia na chese dwonimu edwonimu eda ho ama obi afidwom ama ajie no atumi akoso na ma ba mo mpanifo ba ya matumi ahu na nanim na nana nso ahu o manim ma nkuta hudie bia wo se koso bia no atumi akọ enyom kwa wodo nyina atwa egu wa ha sei na mebusa ta asante ayi yo de enyom awodo ayede yaye no na ebi ne do agro no eya enyom kro na adoa na kiti na we ekwese wahema aya asante nyina hema na kwa okura enti no fontom from edimutintim bandenden
ntahra edwagu nkofe edwagu nkontwa edwagu agro bebeba ewa asantema mo afit kanchichi bepem sabre no agro bia ese eba manhia ha na eboama na afia kobisa wampem na eye nkoso sabre nyomkro bisa nyame akwan nyomkro ne ado ko manhia tete nyomkro wonyina bi wa abobo an ho a wo ya wufiri papa na omo nyina de nyomkro ejije otata kopensa obewura ba bia otekoko so atse sabre wate kwakwa so ne wo fa ase nom na dehye ayikutu dehye na nanoma dehye ayiko na wo mo abrewatia aye asantema abusuapani abusuapani nana sabe waba ne kwabini mu a wono na edikan wo ba amoye ndabusua yo na nanoma dehye no eno mo nyina ne kwabini na etwaguo kwabiri ena na nanom ede ba de hye no ena womode ba ha na womode aba beta ye wiachi ne nyina di adanse ese na nanom ani abre na nanom ato abeso no adesia woni ba se kwa me wono na edinkra restaurant meat pa edinkra no wono yewure wona ye wono adeskonkon woni ba